Arafo ye mamunyina akwaba edemu NYANSAPO kasa mfonyini so ye sane na badwemba yiri se mumpum ye yenso ye ho ye pa madaroma muntini ye ho yenso yenti ena monso mu ho no mo pomaden na subscribe na share na like na efamaye na jabadwenkyere bo sha ye share mu no eno ani gusu a ye bo moden se otwedi ampon oborebore de owo abaduasa no gi abanye temu kumachie no tonso no obo wia na daroma da ne dan nyina no de na ho den no e de bedum ye no ama ye nkwa na yetimi edi ye bohye so na ye de amamo ye sa mama kwa ababim e de mo NYANSAPO kasa mfonyini so YouTube e na idi edwumadi esedi monim na ye beto ye nkomo twetwen so ne ya bonkomo bim na ese awuram ewusunsun enime pi ene ekoso ewo akommu a yente ase ebinum kura free se wo kokonfo ho akobisa ade no eye chiwade a eye bonefosem enso ma review se Samuel nwoma no eti aduonu nwotwe ni chemu a ye nwotwe ebra na ohene so one Philippenfo ekokon no e ma remfi se okokonfo ba bi ho e ma wo boss diem oka che ni praying a na nye prefa se okokon na obewu nti akom efritete ntrede ene de aba besi na hwe konkronkra no ebiwom mam me enye ho achinyi Bible no hra aka se wonni bibi hu nimde a aya enkasa emfa entia nene de adesua na se de NYANSAPO yidi edwumadie no yeba na yaba ba besua yaba okonfo panyini bi ho woni ne bebo nkomo nti yenko na yenkochia no emena kwa aba na napon ya papa wadaroma yema wakwa aba NYANSAPO kasa mfonyini so na empomoti say yo mpoma daworoma ejamo so mpa ebonti bibia boko aka mpa ebo asem ka ba biam di kofri so mpa ebo ya abenti no ma memfa me nkomo bone nja ase mfemfiri mpa ebo yi me ba ye me hu twere konkono se da se bia ku se bia kronto ensin na nka enya won mo yi ne miriku ma de enka musimu sei akom ene twere konkono so no efiri hin yo waka asembi eyemede o chia no ubu bebi uwie waka quotation bi quotation by na waka yen 1 Samuel 28 verse 8 na waka na e Bible mu Bible na akom na waka no so wo Bible mu nti e kire se conform nchina ko conform nchiri Bible se weti mahunu se akom e wo Bible mu na fritetede a e na Bible wo hoyi nchina kom eye nipa nim de nipa adwene e na kire se akom ye ade a enye ti se Bible no atwere wom amyanwu se so obekokon no kokonfo de enti no wankosofo wo abusa nti akom enchini Bible se aya na mo honhom no mo nini Bible nsia nye no kura ho obi obeka kire obi aboa ahonhom no kura ye wo ahonhom bu wo a wonim Bible num A to Z e chance of bi oso wagedin o man Ghana yi so for ben no se Bible no reading ni na manasi wate twede konkon na se amanasi kimda o read ye ani na o de ye na asole ayofo we ye menhia tetenyum kro eku wonom nyum kro wasi we aya aho ene ye de ahyase no afe ye moy na yenwuram we de betwa mu keku enso no kra no wate wasomasem na ene na odunsini ene okonfo eya ade ba ako ana yo ni adofo obusa masem be ye mede dunsini ene konfo enya ade ba akoda enso ye edem se ye kasa okonfo ye obi a okuta bosom ana wo sonsu ana okuta moti ana okuta sumabrani ede ye adwuma ama edom ni na hu se nipa so masi we de o de bosom ene ye adwuma dunsini ye obi a bosom ma no so se de aba mesui nemo owani obeka wo hawa utim de te aduro ede hwew e ma ho ba se dunsini de ne ye abansem nko a enti comfort mi ye comfort sa ye dunsini adwuma sa ka ho bebrebi me am uba ya metiye me ye comfort dunsini fi se metimi je yale to ha ehwe te aduro ma nipa ma no to ne de me ye dunsini
tanse wadi ka chem se dunsini wo bi a wo ani wodi hunu ahaban na otumi de tesanya no wa komfo de wo ani no kura dada sanity sunsun ati mu ni ntino intidi ntina mintimi fante mani nyi na ne na akom ye wo mu ahodo ana akom wo mu ahodo nan ye ansan ye befre wo komfo no befre benya din na ana akomfo no na ye no ma bibiri amenchire wo mu ma menua ma wo munnim no ehunu sa de akom mutie edika akom betima kan wo se wo busua ana wukurum hene efa wo de wo ko baabi abusa mani ko hunu se eje akom na e kan ana bibi na eje wo ana eye dam na wo bo no ko hunu wie na onyanim difo bi ma ne kire ne se eye akom posum ni firi ha posum ni firi ha posum asu masi na e kan wo de hye ni wie a na posum na bese ne se mo fa ne nkoto oduru ye ntete posum akom na emu ye tete komfo akom posum no onim didada ne wu ko pentrentene ene enkyerɛkyerɛ ɛwɔ panyini bi hɔ nti ne meyɛ kana sɛ yɛde komfo ne kɔ akom teteyɛ nti ne dua me no ka sɛ obie no obetima ka sɛ me kom ne mo menkɔ akom teteyɛ wonyɛ komfo menim sɛ nka suma ni nya kan we no anu no teteyɛ beebi tabi suma na ba wo so kwan be na abefa so di suma na yɛ adwuma ɛwɔ sɛ oba wo bi a wonim de yɛsɛ ahemfo kyi ye bi didi achi ɛna Asante na sɛ wɔde wo wo ti saa na tie nti ɛwɔ sɛ okɔ obi onim de na ɔdo fa ntete mu kyerɛkyerɛ wo kwan a yɛfa so yɛ adwuma no adeɛ we ye hu ebu ye ni gu so adeɛ we ye hu a yɛka sei ne yɛtena se sei ne obi de ɛdɔm no ba a wobɛyɛ no aduro wei wode ka we boa bosom no ana nsuo no ana moti ana brani no ho a otimi boa wo ama nipa no mutimi tɔ no nti wonko we ni na ho na nkyerɛ wo nti akoma hodo na na oguso a wo cheche mu no akoma hodo na ka sɛ bosom yɛ adeɛ bi a yɛyere no wɔ yawam ɛyɛ tete abosom a ewuro tumfo se tutu ɛde wo mu twa asa no ewuro tumfo se tutu amfa motie bi ankɔ ɛsa no ɔkɔ no wamfa bosom ana ɛfa no wamfa suma brani ankosa wode bosom en nsuo deda hɔ no ene kɔ ɛko na ukyirem akoma hodo no wosi wo mbe senan me pese wo sisi so ma me ye wo moti akom ye wo esu akom ye wo tano akom a ye nanim se ye bosom no no ene ye wo abrafo akom ɛwɔ Odawoma obetimi a kyerɛkyerɛ me ni nyinaa mu sɛ de obi asi ye ne de sɛ de obi ade asitie ma me nkyerɛ wo ma me nhyɛ ase mfiri abrafo akom so o se obu o se musu wende ntrimu oden ye fe na mfa mfiri wo ye obekun wo ye obeyesi tabi ye brani no ye yi o mo se ye o police ye o soldier ye o military ho nti o mu na hwan na wo hu ne se ntrimu oden ma wo osrani sanete wo soldier ni nti abrafo no enu mutirimu oden asuo ayi obi a owo badaye ena motia no aye montientia from akontem brantem omadwuma no edanso eten abrafo nsuo ena tano se baifo se brani ni kwache baifo na baifo ni dwane kotoa tano ko begena kanu tano mpebone asuo mpebone ba suma brani die untimfa bone me no obeyi wafiri wo e woni afrom do before complain na so mo ne asrafo a wo kai ena emoti akom emotia no eye ade a omoma akomfo ani gye wa akom omadwuma so intentem adwuma a wode bema tano a wode na wotwe beye no wode ma moti a wode na mienu beye eno ene ma ne kan se ye wa akoma hodo nan wa Asante me no ahwe 40 ase ya na se abrakonfo no wono de keka woje na de ojaso de be ko sisi a ena ensuo de no nso no ensuo konfo no
onso wa abadaye sa obonipa ho ban obonipa ho ban ti se asem ne ye yikro nya abotre sanity ena moti akomfo no ono nso de asem ne ba hyew ntampa na wa siesie a no ko enso ono ankasa ne ho hadada menya me nsan na ka ba ko na emsem re ye fi tano no tano no eye onse tete ye wade bi wo se obi wo se me de me ni mabusua eni me fie ni na akogya bosom e di jata no no abo ho ban tano bebo ho ban o manipa meseo eso de ono nso hwa ade so pa tie tano ana bosom no oni asu ni na bo abrom ye ba ntina na konfo a me ko no we me de me hu se we ye bra konfo we ye tano we ye motia we ye esu abosom no bia wona chiwade obia wona dwuma woye bosom bia na tano ana asu bia wona dwuma woye e wa asase so abrafo wo di omudie motia de wo di wodi nsu wo di wodi ya wo bosom ye tano no so wo di wodi nti obia ni na dwuma obia ni kwa obefa so ado ha obebere na mana ya amawo na se obehu se we ya mi koi eye sumabre ni konfo na me ko no wa e obia ni din se me bo police ni a untimi fa so ja ni nkoye police sanete ti opede ya obehu no penso a hu sanete nana onsema wo kan se de ye kan akom no efitete a se de na kane no wonum si ya akom no anana nanom si ya akom no na ema akom eye ni kan yi pa sanse Asante wo kasa bi sanse na kwasi bloni ede ni Kristo sum beba Asante memu no wo kwan ye fa so a ye frɛ Nyankopɔn dadada enu nti betimi de bebi abu ede esi wonom se abra akuabekuma wonwo ne ba kwasi bodua no na ye na de nkyira hene wo bi oso ne nkonwa emu ode ne ko dwabo ase dada nenso ne akom no mumu bebre ama akom no ene obeti no radio so konfo bi akodwa obi yire wafa no obeti no eye kasa video so konfo bi akoyi obi yire asenni moto mu nwi obeti ne ha wabu we di afa so obeti ya waye we eye niema ekoso ewo akom no mu edi enti na ni akoba ne seyi yo minua eye me de bia na me bo agya mo mpai so mo menim difuo bi a obetima obutam se asemu amma yi ano so boti abakosem yi a o se kanetete ne wa konfo ahodo be nan ewo ho ansa na yen ye beba ye wo konfa no che wo ho ye wo konfo tuda wo ho ye wo konfo lamti ye wo konfo sei no munna e ya konfo e beto o te se ase konfo no chikodwale obi yere da wote si ase konfo lamte okoyi sebi mpreduasa wanu gusumina obi ase enuida nye ba yi nti bi da ena komizuza wote ne de abu sokora enti sa nkrofo no mo yesa ni na mo ya chiamefo mo nya konfo makasi ni pen nye konfo papa biya no be yesa ade no dabi na wo ye konfo papa wo kwa akom tete esu abosum wo utiri so bosum ka ma wo de ye obi ade ma ne ye yi obi a wonim ade eba ho ba ginim di ya edi enti ne wo so otimi kodwale obi yere na wo dwale so wofa no enso bosom konfo bia wo wachi wade wo ho mena du e wo so wudi so konkonsa won konfo di konkonsa da ene bi wo ho umfo obi yere oba warefo konfo wo fa bosom chi wukun obubusom ne mara so aduane diem konfo wachi wade wo ho konfo aduane e wo se wudie ne de wunnie e wo ho na ntitwitwa e ka akom enti ne yesu ye wa konfofie bi wo ho uwura ho a ye muyensa mfa nko e de ntia e ye chiwade ye da ho menim ye na namahemfu bebrebe a omunim amane ne amamre nti obibu o nsa de ye aduane ma omudi enso se ye kasa uti nkunya so a eni kwa se udidi wo fin so ti samna dunu wa hu a onye konfo oye chiame hwa ye chiame fo bebre mugu ye hu ene akonfo ni bi nsa echi eden ti akwa ni bedi wachi ya bedu mo bo sika beba no ye yi na ma watena ho obi baba ye adwuma fa haba we ti haba we posama nipa ni nyale wo hu sesa ya lewe
ti sa woni ne ye wantwi ana nipa so dia mfonso wo ho obete ne ho me kombi wakotu boso mo ba bia no so ye konfo ti omono na asai oman Ghana am yesi konfo ya hazan so konfo kan konfo treni bia wo kuta wo lances e de ye adwuma tuma nkwa hene nimo ewro otu vo se tu nimo no de ye unni sa adwuma de ye na de adentie ni se wo mo a ene wo mu di sansem hunu no dware nkrofo yire yi nkrofo yire no masemi ene wo mo to mu nwi e de ye niam enwunya no no wo mo bosom na nkasa ekuro mo kra no so nsa anya papa sanse se ye papa ye wo kan de nke be bo nipa na hwe na wo hu bosom trene a wo hwe ma no konfo otimi kodi obi a wo wale onwu konfo trene ana bosom trene o hwe ma no konfo akubo obi apoda emena nunu chese emopo emokoro no emfo obi yere emfo obi awo wachima weni na wo ye enti bosu no ba ye odai obobo ne se otimi bo obi apo ye weni na no mo na oni bosu mi ni bi enami nim gofo bebira oboko cement ne ya ye no concrete nya penti ho se eye bosu debre ayaza ebia me kan se ye wura otumfo se tu otwa adwira na so kaso bia amfa boso mo mara adenti no mo so mo ya konfo wa ha o mo kom tano no o mo nso aboso ne mfa nko na ke be ma bisu ne ato akọ bebre ye concrete enso wo atu we wunim de wo mte ba na si wa wunim se eye boso nti di obeka no wo ye dai wo di so ye no kore wo bo akonfo akase ni ntini ne adwetwe wo edin ama enya ne nte se oba akokora ne duru ba bi ka asem bi ma memo ma yekunu ni ade memo akasa asem no na ade nti ne neye ene ye mfa ma se okonfo a wo be bibi sa ne ade a ememu no asotwe se fata no ye mfa eniu yo senka sa ade no so ba akomu anka akonfo a ye wo man Ghana anka e beka 100 pe omo na be se omo se ne de na me ye konfo be ne ma be ye sofo o dwane kire se won hunu ani no woni bi sunsum no woni bi na mum de aka ye na dwane enke bebo apa ade a mesere me wuro tumfo se tutu no ene ne suma nkwa ahene bafo okugya bi osu asabre se nko mfa mara mame ke bebo apa mfa so twe mu ode mfa ma konfo bi a obenya mmara sim bia e wa Asante man temtiti kababu papa na wabasi mi ni moto mu yetimi de ye aduru yetimi de ye aduru bia wona kade obu wo se efia ba ho me dwale wo dware ne se de ne di nti na akọ akomtete a ye hye aduru ma wudwale tai no kukuo ma wudwale na konfo sofo ede wakogina nsuom ana konfo do wakogina nsuom no wo dwale wo akonfo mo ba konfo no chini tuda mo no konfo lamte unwu so obi ko gina nso ma wo dware na mi nua ba bia na ba me bia konfo bia ho na o se wo ko no akodware na ye konfo na ekodwa abon ho adagya ontu na America nwane sanse onye konfo papa na mani nwane sa akwa onwane mbra otumfo fie na suma nkwa ahini fie mabo report ne ma no mi en kofa ne mbra ama kire ba bi kura wo dwale na bi ma wo hom na kọ ana de kunti a wodi ko dwale nipa no wo nsuom amuni na ka won ne yensuo no bi yenhu ye fareba enhu ye bobra ne yetena bede ahemfo ni na tewo ema akonfo ne asofo be yese wo mu nsuom na be yede na nsuo no kwatimanyam keka e de aboa kuro na ma abrante na abaya bi owo mu no etimanya mpuntu angasa abakuru ni mebusa wo obisa we ya simbisa ene obisa eye niam ekoso ewo man Ghana man ma se no asofo ni dware binom yire no akonfo nso anka nim se wonmo de eye wonmo chiwade na wonmu suman no wonmo abosom no wonmu motia ene wonmu nso omo kom no echiri no ene binom nso so omo so ya akonfo a womo do omo akogim a wonmu gu akom adwuma na wonmu gu nanim ase amenne gidia na anka binom ewo akom mu no atofam setim ama okokura usuro sanse ne ye wo kwa kosia ni se oye konfo papa ana so onye konfo papa eja wadabroma
Komfo be na yesi asem to no ma yetwa ne ti wa Asante mantem ha no. Komfo tuda. Nya ya asem be na to ni. Kantete ne no. Ne yenhyem komhuru. Ebi de say na aba sofu bi mana no so wa no wa sha to bam ama obi mfa no ho. Ne mi ntwa no na anu ya Ghana ne Nigeria boy ya ye boy. Komfo bi be hye nkom se Ghana be hye kowie nso na ti sa no ye kantete na nka be twauti. Wa sha komhunu. Wo hye nkom se akwasi broni ana abrofo ebeba Asante mema be ye bibi. Na ye mere sei no mo de beba. Sa mere duru ye no. Na se abrofo na ntimi amma. Ti muno mo kwache ne baaye mo betwa ne ti no mo twa wie ya na abrofo yi baaye. Eno kura no won say ye de neti ayima musuo. Moja no so je se baye wo Asante mamu no. Moja ntima ngu fo me ye shile. Twagu ho no shile ne pie baaye. Nipa na oye komfo na tu da asem na wo kan. Ye twa ne ti no. Nye moja ne baaye. Ye shile. Moja ni gu fo mu no da ne shile. Eno kire se ya kom ene wo kom. Nemum eye delay metimi ahu ta ma ade ben na ekwan so asem bibi betimi ayedai asi tinanko wo se ye na nam no eye namre yi a kombenya abotere kakra ayedai atwen amana bibi ese ne nananam akomfo yi amaba mu bi di nsemu de wo manya ne yie pa o ye prenso ye pre ena akomfo maba ne ye petere obebre ne ho ase ama nimdifuo bi a kire no no da bi akoma kan nti wode ne ho na ye nokure se obi a opeba no onya bi no komfo tumi maba komfo maba sunsum ne boa maba sunsum be no ane bosom no yenim se ba de Nyankopon ne maba na ye de na bosom komaba nyame no maba ona ye ade ni na nenso ono ne sa bo nso to ho bo mu nua bo nhoma ne awo ona bo ni nyame na ndi se me mebusa se nanano madawroma masumasi wabo wosu ohia ba monnom ano yu mate yesra ntwoma ne buonya ne penya adi firi sunsum wo no waboa maba ama hamutimi ye bisa eduru kwasiara ne wugwada ya abra behwe me nanano ma yesa omo lie de omo ba ebe chia sunsum no ebe daase we as a beneful be any who sambo beneful in sambo I say gare ni apatachi yenya ho advert there be nso no ne ade aye topa na enu no aya ne binum keka kokomfo ko pebai emojasem akra nkra wo bakra ya no onye papa na waye basa waye nsuo babi waye saa ne emabi na enu kura sa anya no kura hwa de mo mo se ye nsuo ba na nya nsuo ba nsuo babi ani babi a obaye basa na nsuo no kura ko wale ade efe tidi ntina ne hono ma na ne yam no ma no ebe ye bone obu obetima ye dai afa ye funu ye wakore bu ho ye abortion yi na ebe yi ye wakore bu ho ye abortion ni enyi da te duru a wode beka no betima ma akora na ye dai ayare wo ye funu ye wo bu ho awanyem na no asam etim obi de to yale ma akora hye ye funu tidi ntina obawi a wo se we de nsuo ba okwaji ni nsuo no no gajo so be ma na yalefo mebusa wo afuro na amafa na me makọ kama no asem no ebi anipa na wo ani anani boni obetimi ade yade bia ma oba na oda yefunu no na wanye ne se be da ye oya obi onu nya wo ka asem ya wo kire no ye wo bu so on ka asem ya wo nkire wo ne ho ahi ti wo de beto yale ama wan to am wo de beto ama akoro hye yefu wo yale ahodo bebre ye nkora ye wasrampuni wo ye wo nantwi yale na timi che nkora asa na ye no krese de yete ye no krese de yetiti se ntiti odunsifo ene mo akomfo bi no mo mutumi se da to yade de ma akwada bi se ne be yade ne beba mo na so na mo amasasa ne yade no ye no krese ntiti asabra ane asa asram yade metima kan se akomfo no binum ye na obeya na obotaye de woni botaye obeye na adwemfi ne woni tirim
Me ma koma me kom kan. Bebre na no mo ye na ma kire wase ye. Odi se wo ye. Kire se wo ba. Onu mo ba. Wa kire wo ho akwan am wanya bi. Unya wie na da kwagina sole. So for me da wase yo no de ho aseda pa. So for aka ten sa abosonsom ye nkwase asem. Nti woni konfuo ni twaka. Na ye wu nipa da se ni kwa unia ni no wo odidi wa. Abe ye wo de. Ana ebe ye wo ya. Tie ne ye wo de sa ya le ma akora na. Obekwa sa de aba. Eho na obetua so ka. Eye nipa enema nipa ye dai. Eye bone. Eno na emagina so nem de bisa se. Kane de ni enim ne se. Ukodunsini ho ana akokonfo ho no ma. Wonye okapre nwaje oteku. Di obeti age bia nkosua, santikosua mienu. No aka ye se ko, eyeye opa abedase. Na ade ne de akonfo bi twabo yi. Yo. Konfo a ommene ye no. Ena obi fa na se dadie. Chiri. Konfo a ombene ye no. Ena obi fa na se dadie. Waba ma boa. Ekwan ya me fa so boa no. Edi enti na wo fa ma se da ma. Me fa kwan no so mfa wo ma fa se da ne ma. Wose meji eni aseda ni na abrako no abo 30 million. Na nipa na oba hwe ne ho ene sa 30 million de bepam wafuru wo bi anko bai. Tusu ye konfo no abenya. Bua nipa na onkonfo aseda mra. Also ye konfo no abenya bua nipa no onko na wonfa waseda emra. Na yewie afutu obai e na ade betwa to na se ene no aye kan yi no. Asofo obu nkrofo faso no mo akonfo emu bi nso ebu nkrofo faso enipa ohawo yade bi ne abenedie de eda no so entie no ise wanti baabia emwa wo ne woko bebre na so ne bewie chi no one obi yira ana wankwa amakonfo ne na ana sika no obu na faso ama ede wo hawaba afutu obai na ade be ma adasa Yo enuanom ne adofo madawro mama ade na ponchiche kunie atse dia me de be sere mo ne se sere omomo ni na ho enne batakari adoso nti amaye hu kremu papa enne adunsufu adoso nti amaye hu aduro nsonso ye me sere mo se o kwa pe ba bia eho agidin anase woni mu de nipa dasa ni bia ba bia wo ko no sunsum na okra kasa kire sa hababu awko at times na ya muntie mo kra entie musunsu masa mun chen de nipa baka na bontane de a kire wo ena okọ no ba bia eduro won ye ntwabo ba bia eduro won ye ntwabo futuo ba ko amede be mamo no ba bia eduro won ye ntwabo nemum oboa eye yie a wabeda ase ye mede be mamo ano ba bia eduro won no ye ntwabo enu nti no mamo ma yanso ye greedy obi a nani nso ade na okọ konfo bi ho na oye ade ma wa bomodin na kai na kodase na didija enimuna ana enam nana yebeko na wadaroma fa otetefo no fatudwa ebia na obi behia moa yo enuanom ne adofo eye moadi na ponchiche kunni minim se mmena amohwemi mo hwemi fa ba wiase afo na nina aburuchirefo hemfo wo yare wo aburuchiri doctor se bi kra o se brabewu wodiem se wo HIV typhoid etwere edam chese yare bia de me number ifre ne bra WhatsApp me fiu YouTube me fiu normal call me fiu free number 0200 816828 and say 0543 94 0714 free me na meje so ahomache anopa de suom awia na enumere ere ayefo na ne ha ena yedimu ebisi midi ene abusi apani owusu aduomi bomoden na subscribe share na like na jawadwe nkire fato ma me mu nyina mu ene hwe wajen ahina Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsane ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama
akola wa no so na se otimu usuma ense bratam the program ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya